Abusia wo pani aba abehye kwan abusia bi de krani baabi fa so a ho are ho papa te bia o mode awuraba yi komu a owuraba ho ankasa obeka se na abusia mu abadaye nie oba ne kuna wagya no san kura bofra ketoa ekwan a mode ne fa so na nya asem ketoa ure tame chuku na kame ho ne yenkonkɔhwe video no na yeba ansem a obekeka no enye nsem ketoa kame ho ne yenkohwe video ne mbra mami akwaba pacho wo voice me ya mane mra mami wan pacho within no pacho from Akos akosua pacho ema akosua ofri na bai pacho we tachi man bet ya kura na di akrufi ofri tachi man akrasi okay akos enra na ba ya ye ma akope hotel da ya pacho ema enra de case guye so drosso eti do mo mu frefe nso ko fe nso nkura de achem nkura God sabre ediabasem and every touch my aba pacho we de boko em say edris na me na wo ka kire me enam iwiase ti bi wa no se de wo fi a odi nkomo pacho em say village ho ne nyina wo e touch my ho no ti my a friend abu no minim na emre bi atwam betina me hairdresser nti me wi adwuma no me konkran koto a madwuma so ho ti edimre bi se me besra me maame mo na me san be hia de ti me be hia na odi to manim se obepese one me betina nti ye keka aye na na chese me kwa asori na ono mo ye muslim na o se one me betina age se me som ne bi nti wa ma me mre me mfa nwene ho se metimi asom ne de a ono so be ye ne me penti edumre bi na menyante asema ne se mesom ne som no nti oto ne nsafre ye kramu panyin bi aye frɛ no Ibrahim ena obeye o mama mre no ema o ma medin chese ne start ye ti bitran nje be so me mienza na chese mawie se adwuma na e wose okohuma busuafo ti ekoye na me se mafa afuro ti o ka se ne nyame ya adom na osue me a na wabe to akola ne di na ode aye me ho ade ti ma am se 3 months mu no ti o ma se 4 mu ho no na papa na start yare ne na se ataita na fu ahye ti ye de ni chini bia me ni nua ba ko na e frɛ no so ti ye chini bia na ye chini bia kotu 9 months na me be wo no ti me wo ye no Holy Family na me ma me ye se obeyi mi akone nkyɛn na papa no se de se ne osi ne mi atena na onya me ye me ho ade na yare ni mu aye de ne de nka me wo ne nkyɛn na se nyame ya adom na se ne o kan ne ho tɔ na obeye amamre no ti me ne ma wo fo nyina akɔ no ti em se minya week me wo Thursday ni week na oto akra ne din eye me na me brother baako ni yeti dem say ya because no ntimi mpie onye hwe no oto akola ne din wo na hwan me brother na hwan bi mpacho ye mienu be ma na busia we me pacho the next day no oto ne ya wada the next day no frɛ pani na oto no ye me tubi no tuba no me pacho na be ma baako ka ho na omo be sraaye ti omo be sraaye no ode to omo nim pa se be ma na kwete se ne sofo no nti ode to na nim se nyame ya adom echina ko mo mefa no nkɔ hospital na onko hwese ne ne mam sitie no wachi ye utuba no na busuafo we me pacho no mo ho o mu ba tuba na se e won kremu dem ho me pacho de me pacho mi ade a wo kan minim bibia o me pacho nyese wasam na minim o me pacho ma me wiase minim pa so we mi ameme ye ba de pa me pacho asem me pacho ye utuba no ye tuba no won kremofo sori dem na di mam na trase pacho ma ye utuba na papa we me pacho na me papa wo e wo tuba dem o me pacho de me papa no o so okwa asori ye utuba no mu nipa be na wo ho me pacho me brother no na wo ho me pacho tu ba ni di no onu ni hu nipa be na wo ho me pacho kremo pani no Ibrahim no na me fa so ono be ma no nua ba kunu wantu watu di wie ya san wo mu ba na se watu din no na wo mu ka no me pacho Thursday no na ye mienu etna me na me brother no
no to akra me pa chọhwe bi asem na ni maye me pa to akra ndi Thursday nti the next day Friday no no to ne nsa frɛ wo mo no mo bae so mo bae no mbeka sɛ no ra no ofrɛ wo mo na o mo anya ho na o ma ba nti o de niam kakra eni sika na de bread na wone me tena ase ka kyerɛ wo mo sɛ wo akini bia nti wo pese ko hospital ko hwɛ ne wo ho eye Thursday nti Friday no no mbefa no na me so my operation nti me call Holy Family no mo so de ne ba doctor amoako nti me call Holy Family na me friend bi say do say no so wo delay nti se be ya me nkofie na Monday me say be mia me kro na ma be hwɛ se ne ho city nti Monday no me brother ne so obekɔ ho Saturday okɔ ho nti Monday na brother ne sai call nti obaye no wanka hwe na mbisa ma me say na me brother so obekɔ akɔhwɛ ni person mesi na adan na mentenenka na kasa ni nyamu Saturday no my ne frɛ me odi nkramu panyini number me kunu no na o ka kyerɛ me sɛ wo yare na wanya ahoto a ubewu na de ebesi bia ye nyame asɛm nti o ka sɛ na me sɛ ade na wo kasa sa na wo so wodi na chiegya sa nkramu pani na obeye me tuba na o sa beto akora ne din no sɛ nyame ya adom na obafie afan wantumi amma fie a wodi niema toto akwa ma sa papa no nti bibia ni nyame me pa chwan ni nua ma no niu me pa chwan wo mu yeto obedin wo mu bae me pa chwan de bi ye utuba wo mu bae me pa chwan de bi mu wie ya no koye abusua de me pa chwan ana de bi eno so de bi ye ko abusua ho koye abusua de ma menyam no omo sese omo kyerɛ akwan a obefa so abeye no ye se de nyame ya adom na ɔsoye me a enti onyanye wo ho ade anti kramo no amu o ane se wa ware wo god ti em se ofrɛ me yokaza asem yinam so won fa fo ne man kramo pa nam se o de na papa yi kasa se na ne kasa o kan ye ne de manti ase no so o eye pa nti woni papa ne kasa wi o koi papa ne kɔ no de wono ane fo frɛ me sa dance enti ono ho onimba bi o wo sisi a but eni ama say ni say ya wagya wo dem ho no eye ne motokin papers ene na sase ye mienu bet ba ko wo paper ba ko ni paper be de wo paper no eda ha wa kire papa ne say ondi manim na onfa ba ko ni bra o wa ni brother wuye no ware ni brother na yire ti woni sa woman na wo tere na o be ware na yire na woman na mpene na ogya ware ba cho sa brand na minni ho bi ba ye ndie na obi ani ho nti sa nkola tere no me ba na omu ni ho me fa akwan bi so amomu nyina be kan ho ma ye nyina ye ho nti wachim sa nkola no benya plot ne ba ko me so me ne me ba no but se so wo hospital ontimi mfa ma me nti na wan ma papa no wo de papa ne lie afrɛ me ama papa na ye dansini no nti me mfa sa asɛm ne nto na me so yo na se ni wo kasa idie mani nje wo no se me nko akyɛ ni ndi nkomo die didi nkomo kakra na ye Saturday Sunday man tenenka ti Monday na ye ko mia kro no na me yese da bi papa we ya wan frɛ me Sunday dia me ko hwehwɛ ba bi a menya ne number atenenka nsama ye dai mako na de wodim ne number me won number me fra enko okay ti mpa cho me ko ni nua bi e fɛ no so ye chini no me ne na de ni chini ba bi e be chini nyina ti me duro na oton moto ni enti me bisa ne nkwala no na omo se oso na pie na mse obi a ne bra yare no no wa pie ko he no mse okɔ baby na mse na nya ne kani no mse ne brother na wu nkwala ni nim se brother na me ne nete ne brother na wu no ma friend sisi a watu moto nti atwa so a me buhwe na omo pagya a me share kan ti ya nya nkɔ hospital no na iko fie ti fie ne ye duru ya na me se hello mo o ma ba se mo amu fa mo phone toto baby na sa de o no ya na emoa ye kra e koduru fie no kwansi na nkramo mpanyimfo na bisan ba sa omo pese omo de papa na mu omo besi mi se wawu omo pese omo de amu ni ba ne dem ho ti kamenya ba bi kakra na omo ba ya amamre na ma wo akola 1 week na 3 days na village ni so ye de wo anim kakra ti mi ma me pese obesere obi ho minni masem kro na me ma me se ne yenkɔ akola ni so omo se nti yenkɔ ye ho no ene ye kɔ ye nti pepa no ka ho asem ma na o mo dia nyawo ne be ma na wode me ne wode se pepa no ka kyerɛ wansa na bibia si pepa ka kyerɛ so ko ye na pepa no we me pato na da wo bag mu ene ni pepa na si hene me jane dem ho anem o mo dia mu ne ba ho no uja pepa no wode ho ayu yankɔ nti pato me ja ho no a me ko ye na o mo ye so mbe ya ma papa na mma o ma mfa mu na mma nti 3 days time ya me ba so na ni nua ba ne wode mu nti ma me friend ne ba no eye ne bra here no de one ne wo ye pani wanyi na me ka kyen se sei na
o papa akere no no ma we ti se wo dem wo de ama wani nya dai enko ho na ye nyina ye nipa ba ko no si yo ti ma senne oyewi ayi no tourist am so won de be konof na omakoye eho ade be chama wako mo bo ne na papa so ko be ma me brother di achi no so enye hwe o mbe kono o mai de o maba uko obi be pa cho de bi be na akwara nya 3 weeks mama say o mbe kwa aba nti omoko ba ye omo be kono o ma me 500 5 million say me mfa nto bibi ensha akwara na ma me free ho be pem ne 5 million achi motokin no na ntwie no o ma to ni nyina ma nya hwe enti eba sa no me de ko busanga hene ho so mo ye busanga fo na me de ko tu na nim se me de papa na wu na mo no de hia me sa akwala e bi ana ne ho mfa no a enipa bi a me ko na ho because eyiye ni twa mu no me hu obi a sa wa be chia me kra sa akwala no ho ti se na mo msan sa akwala no ye o mo ba ne de se yare ana bibisa na nka ma hwehwe obi a kira papa na frɛ wo mo a o mama ana me so papa no so edi na chija Ibrahim enka me pese mehu achikro no na se me wo ho anamo bi a my de matu na papa so ofre Ibrahim ni se gise yehia ansana wotumi aka de obeka ti yedidim na me de na mba bi mi di mi pa kakra hwa abofra no ti asase de ne mani de akire pepa na kodi akora no ho de bet na obi yeso adwuma na kodi ho akora eye abrante na me ka kire ne se papa no de kire me pepa no ne wa ha se dem wono me kona de mantumi amfa nti wo ma nani nya dai enko ho no na sa won so na nipa dom begu me pa cho edan how many rooms me pa cho mfa say 2 na ofie ho aha etini ya de beto ba ku mama sa no be ka jem so mo de ne ba ana won ne na tifi ho ana be ma na ka cho se nyoma we pipa we anyway eti se wo ko ma me no ho na se ukuru na wu a enkrata na se nka ya dai me de ko na ka akire wo behu na busuafo no na ka anu wo mutena te se krata bi se be ma na ma me fai se da che no eti wo wu a me ni timi fa na japade na me de be kire mo krata na wai me pa cho na me bo ne ba na ana wuja ne de am ho ma dom wo mu ba da mo to we ya de me bo me pa cho ho de ma fo ka sai me pa cho ti ebe ko 1 month ana me nyante yesa ne ba na me de pepa me ka asase me che no wa beto asase wa kura na se ena wadi bia ko automoto na wo so kodi pa enti ife we ya de me pa cho me bisa ya na cha asase na akula na koton asase be ya eye de papa no edija akula ana se krata no wo de papa na wadem se me ni kunu ene John anase na nabi ana apostle me nyina ya wadem me ni kunu na tie wa ya me ho ade na wa kan asem bi se ya kire me wo kramo panyin anim na wa wuni adifunu ni ba hono mo a ade na wo se biye se me bobo me kunu ni ama no gugu ade musie na me de ko be ba bi sie na so wo mu ye bibia wi a me ne me papa ne me maame no ane me brother ya transe se no de ato wo manim na wo sori akọ wo mu akaka chum se mpanyimfo mo ni die mu o me ba wore ye na so papa de ko ne kra echi no asem bi se ni se no kan ye kra mo panyini di adanse me so binti mi free mochi enfan kratei eye sa no anyankopon pesa ti se no kan ye kanu no nkanye kasabre ka te ha ti se si ana wo no ahoho ba dem ho na wo kuna wo ni ade domo ba na wo kuna anwi sa asem agu waso na wo jankrata ni nyina agu dem ho na wo pie na wo kunu ba no na ne na te dem ho pacho na yo fio be on te dem ho afia de na uja wo dem sa ade na uja wo dan to wo pan sa ma na wo ma wo ye wo kunu ni sa papa no ye se gise kramo pani ni begina ho na wo sa bibi ni wa begina ho pacho de bi se de no wo begina ho awa sa de no wo da hospital wa ka tell se de wo kan eye no kura de a wo da hospital wo bo wo mane se situation bi se na me komu eti se ko bat se bibi se sia sei ni be dia to kremo panyina nim ti wo ti sia de wukunu ba ho no oba pa ti se ka wukunu ni 100 billion ada dem ho ka ma obi be fa ko eme ho ani ti na wo ja wo japade ho ho de ma fo se sia japade so na ade ada ye heyo ke da ade sia japade ya kwa akodie wo ma toni awie ne ka wo ye wo ba pa oba kodofo ana be ma nim se wo som no ti bo som bo ma no
grata dia na wasa we no okay wasa me fa ko apostle mpacha uni ebi akasa abrewa mene ensem we yadi mfie sen pacho mfie nai na say ne prot no dia oto ya wasi da hoso pacho prot ndo oto ya man te kramba oto ya de chi ya na me de koto mpanyimfo na me frɛ na mfie dan watena sia kremo panyin no dia na akɔ no ko ma de bia me kɔ ne ho okɔ wasi sɛ wasi gi sɛ ye hia ya to plot you kra me kɔ ho me kɔ no wasi onye busuani bet ma pepa na nye ni din na o ya dance pepa na wai enye di din na waso asesi a wo ka wa na beji badi man de dance ni wo osono mom na ye ni nua wo ne kɔtɔ ade no papa ni mom akɔ change osono ni din wo de wo no ni din akɔhye ho nso me baba wa ma na ye wasi onye busuani ti se so ya pepa na so Ibrahim ni mom na ye dance ni abra ye se wa ni e frɛ no me pa cho papa Alima na ye be ma ni nua no ono na atɔ ne nneɛma no debi ne ba no Sheriff na atɔ ne mo me frɛ wo no bɔ na mane no so ni mo hwɛ ya pe nipa no Hello. me ba cho ne nkasa because me no say me booster no Stalima hello Stalima hello Stalima hello Stalima Sister Alima hello kuma sai o kan allo akasa me ba cho wo ya de na me adumo me pa cho me say na no asem na me de to wani mu no asase na Sheriff to ye no me say man te wo hwe nti me de aba Japa eno me de aba Japa me pa cho be mani nua ba me de aba Japa eno hello mommy mommy ati say Yeah. ati say mommy Alima Odi aba aya dai, odi apo ayire pa. Alima Hello. o to say Nyango pa do mo. we dia o mommy na me ne wo ka say facha me pa na abeba no ensem a wo ka che say wunua be ma ware no eji share no tu ba nyina meboa ama ofre nyame so we di tu ba na wa ne Tuba. ne na nkwankra mu dem Asa oba se fa de na akọ ayi som foforo mu. ai Okay, eno no de me ndi eno ho adanse de. god etina wa ni ho adanse akra no yo Beba me say. Wa wo say sa ade no. Ye yankrabofo asemu ya wo bisa me no. Dan kwa mata mu ada samania hunu na me ka samania hunu na nyame ka muda nyame be bisa me. okay Because sa tuba no. Tani pa ne da ya sa tuba na dance ya fo tana se malam fo tana se na busu ya fo tana se. Na ba na busu ya fo tana se ya dance ya wom. Sa ba pe na ba na ba be firimu ana se be ma na be ba be firimu a. Ba da kro na so ya sa wo. Ase bisa ya sa bisa before na ya de kunu na ko asiye. Ye bisa se o be ma ya wa firimu oyire. Na wone na tetebia ben na tetebia ben no no tie so men na nam wom me pa chao ya te wasam na se eti ni nyina achi no ya te ase ni nyina achi no ababa ne de no wo ye ne te sade o hyehye no te sade mosom no ya hyehye ne pepepa na me ba chao be ababa no ba efie ho no sade wo ka sade mosom ni sitie so wo senka busua nuanom adofo papafo kotaye kire na ye bibia no mo antimi ankotaye kire asama ba one na wo akwada no wo ye nchen aha resi e wo be ma sesi a papa na wu sekremo panyini adi akire eboy ehye bibia sesi wo se papa na wu ajapade no mo yi na firim o ma no ton ni nyina eye no kure. Okay, asema wo bisa mi die me ba na asem no ma me we kro na ma me tie nya fa nka me no ka se sesi a me wo no fu ni okay aha me kono so ono kro na me kra no ni pa okay
enti ne wa ha ana wo frɛ me ka sɛ ade a asi ni nya ma me we ne kwa pa nka me nti o ka wonti de bai ka wonti asɛmbe a nka me nti ne afi a wode aba mu ani mu okay aha nka me nti because apala ne sɛ wa mama mane ana afi nso so no buo ni ani de nya ka nka busua no mu no me swakora wo nka sɛ wo nya me na ɛsɛ wo mu bisa me ne wo ka pai me bla pai info te me nkyɛ si abet eni kwa sa mo frɛ ni ana ma gya mu ama mo because ni nim number kura na ni nim asɛm kura me ne mo ba de ka okay aha nti me ne wo ka ba ko mienu a me ma gya mu ama mpanyimfo no ani de nim sɛ me ma gya ka na wo motia me ba cho no unya erinya be man ba no me ba cho na brantia no unya be man no oni adada ya setena mu no na koyie ana na nya gramosumu asetena ene ne wone ne te wo se wone ne te na ekoyie ana wo se wone ne te na me se na wone ne te no na wone ne te sade gramosumu anhyehyeye mu no ana unya no ene na one wo ba ne te aha kramosum hyehyeye mu na wodi ka bi fa me ameka se tani me di ho adanse enne ne kyena se enye yi ayi me bla ne ye no ho ade sa ye fropo bi ana me boa okay what eno de mani ani adanse okay ana de toso me no me bla na mfre ne da kurumpo se ebi asesa ni ma bra na ma ware ina wona ne nipa me no kura timi ya ye fro be gina wodi adanse o yiri me ba be ye no ho ade me no mienu kena bia fa me femini wa na wa wu ne se so mo me de na wuram okay me pa cho wa ti ase eti mabushie ni bia so amegiram mabushie ni bia amegiram na sabia ya wa wuyi na ajapade no akwada no ya be ne den okay sabia ya wunua be ma no sanhyehyeye ne ko kama anko kama se wone no ayeden awo be ma na wu akwada no mo ya akwada ne den akwala ne de se ye nto no ntwene ye me mo de pa de me no da me wo sama kuma no wo ba wo se si ya nkama ma na ma kire se to dem predia sa ade bi wo wa na wan kasa wo to wan kasa wo to kran kasa to wati ase me wo ba ka wo ba wo se si ya nkama ma na ma se wo se akwada no ma kwa de no seven predia sa ye ya to ni pa me ba cha otie me o se akwada no ba ma ni wu ya mudi akwada mudi efuru ni ko sire mu no ana mo ma no 5 million se me say wo se akwada yi ba ma ni wu ya mu ko sire mu ana wo foforo mu ana mo ma no 5 million since there obi ama akwada 1000 da na se bi e ko di wo bi a se so ko ba bi a de kra every so ko ana wo beto no hello Mami. Okay, no bra for me abusia for. Yes. Oba no mo de oba for frank. Ye pa cho me tie. Me tie akwada me pa cho me ba. Sabre akwada no wo se wo wo ye no sabre na mo de di kuru no ekosirem. Eti mo ma no akwahoma 5 million. Sika na mo de ma no da pem sabre. Se akura yi aye ba ye 5 years ara 4.5 mo ma ni sika da mo sha ne da se mo sha ne da na mo ma ni sika da no o peja ne to no dia akura ne ba da bi se wa ba ne ba ma no so ma ne prot se prot no ne dia ba ko ne ma no so dia ba ko afa moto aye wo no so dia ni nyina no na nchie ni nyina sra badam say we betra da ma no just like that nanchie ban e ba cho se nanchie ban Me pa cho no ye nanchie ban ya pa cho me se be manager pade ano wo ni nyina matonto mo na sister Lima pa cho mo me kan je me se mato sa nanchie ne dumienu 150 million me pa cho billion na million nanchie dumienu ma kuma se o mato 150 wana oda ka kire me wa kuma biti wa kuma me ka tie che wa said asam no wo so ade ko no what the problem ke fear baba no kwase men kan na da o akuma enti matena o mfie nnan na men kan tira kuma me pe wa fe me enye na no kwa wo ba kura na se wa akuma da ba na obra wu ye kura wo ba kura na se wa kire me da obra wu ye kuma wo pakie aduane ma me motoki ma de be fa mi fie nim makoko bo
ofie ho na woche omuku ni yare abura me de asi wo no o man sabi kura ma me say fa ye aduane di makuma yi ni be ma yi eti ewo ho e na o ka no be ma no de ofre wo mo e ma ekoye aduane o mo ba no ba ka ho e na be ma no o mo ko wie no be ma ne ka kire me say ni ni ama na bre ne yire no no wale sa onikuro ni ba no o wale nti se wo mo nti ase a ono na de no obe den obe wale me wode ukuro no enam no wode ne nam no me pa cha wode ne nam no akwada ni nua ba ni wo ka ho da bi ni nua ba ma ono ne fa no solo no Fẹ́ Basiru na fẹ́ abusia fo tan me ba. me ba cha Basiru ni mi ni mu na mi ni mu Ye na nya ko ndanti o. Ye ni di am na pa ade na wo ye ba. aduma papa iti aso fula ni omu je fula ni ni kwa no sa wo ka sa nye ni na nchi ama no me tenkra me han da wo ma 7 me ba ye no wo na nchi mmemu wo ni sika wo dada but o ko no oji se sika na de so so na kokota omwa ne ba ye o ba ye no de to ye ni na nchi asem sister asem no kure da wa ka wo nga sa wo ba ye ko wo be ka chiro obi se se ka wo ni ma ka mo to ba pona ga pade ne mo ba cha mo obi aye dai anya bi wana uka ye sister Lima se o so be ma me o ma to so me sa o de fra so no se tia o ma to so me enye se bi entira me ya sa play in school te ma MP agena sa kosa mi ti no ye class committee chairman ti papa ni penesa ne no kwa ne ye pozo papa ibe so mo se o be sha kla no ante o mo si papa ni me sha kla no papa iso o be ka ye ma na MP ni nya mi wu mo po What's in them? She ain't grab a panel of talking. As I say, there is no way, Crown Sofa. Mammy, all the robbers you are, all the robbers was a papa. Oh, I went to a slag. Nipa women, all the robbers you are, what to a slag, but you won't be all the brand. So for the Menicasa, all this kind of brand. Mammy, me buy and Jim, you know. Oh, when you see that, mammy, me see Casaro. Daddy, no, Sister Lime, what brand you know, one Casamu for say Mammy Bana, and the Hiana. Mammy, that's okay. Okay, Sabri was a 4. You're quite a fair boy for one summer. You're bad, you're better and come out to train so. Now, the American say, when you know, if you who call some. Oh, ma, me did to say me. Kakrata me di wo a we nyina ga beba Ma na me kra na nka wo yi wo di afiri mu a tie me me si tie me aba ya na nka krata ne yam ye wo yi wo di na ado wo mu di ma we nyina ga beba ba cho da bi ba cho pe ja wo mu betena sei na ye nwie we kakra. Oh sorry, okay. Ora for Sabri ye kwa nim ye kwa ko fa ya bo afo ho nsem aba Sabri meba mo ware a munhye yie yo na na ti sen adum ya abase ya na abasa kremo osi edika yo ai on sen krata de entwamfo da udo akuma do busiana sade ya krata no nti na ewo photocopy ho udo opese odo original form me twap photocopy fasie ne ba dance ya wapeja ba na yiwu wa kan sama chawo nkrata ni ko ya mo wani chia woni ne na wade wo se man sesa anko ya di funu ni ba ma jan nkrata no wo chankrata wo ne funu de krata ye wo de krata ye de wo de krata de ni ko wa ma ne ye ana ya da woni wo mo woni mo mo ne wona me su ni mo mo ne wona ya mfra osoro na yentie asem a osoro nso ebe kan kire yen efa abeba wode na samba ha akosua asem yi se wo ware be ma e ma ne ye ni tuba ye ni bibia na wakoro wode ne brada nko a ne koye be ma no so no aya asem o e ma ba mo ma mani na ho eti Sabre no me pa cho de ade na adum ade na bi nsoso o ye adwuma mum ye nya adwuma ye adwuma ye ni abre o enko adum no de na adum eti ye besra pa sa ba bi awo bia no wani diem ye boy ahomaden si ebenya osom no ne ye ne no akasa na ye tie ono so anum asem osoro ne ye ba ma ne den
be ma ni nua hello strong hello madam me ba cho ho ti say no madam no say nyame adom me ba cho woni ma be ba bia ye frɛ na akwaso yakos me bra yire o bra yire me ba cho wodi aba beto ye nim sɛ kwan a o brother fa so a wo yare ye nyina wa boa no wa ya de nyame nhyirawo o se ne wono nyina na ekoba na ne wono owoyi na wo na ti no emsensem bi beba ya ba me ye twa na ni ahwedan na ba ma ni bewuo no ne kan sem bebre efa se asem bi se no opeso ka kyera sa asibi eye mienu ne ma no ne maame no omu ane wo mu wo ye no kwara amienso omu de ba ko ana ne ba ba me nso ketu ayi so de afa moto safoa afa ya nanchie ne gu ho nyina no se oka bibi a kyerɛ no na wo kyerɛ sɛ sabre no ba ma ne wuye o mbesrɛ se ye de ne ba beto edan no ane wo damu no one ba ma ne damu no mu ɛhɔ nso na nkrata no na ba ma ne se won hwɛ so no na guo na wono wo pagya ni musa na afa ne ba na kɔ no wan ta chikrata no nsa sinkrata moto safoa no wan fa eti ema ne pagya ni mu kɔyi na wakɔ ye kyire no emfie 9 nie ene na nyina ya basa e ba to to sa sa pepe ro ne sama ya fra ni yare ana me ne ma me no ya de kwa yare sa ni ba kai o si wodo ni wuaji sa se no ya fa ma kwa la kitwa no na me so ma de nji wu ma no ho sese nko mo di dem sa na ja na ya mba ji ne nkwa ya me ji ne nkwa no so aja ni ya ma no o mu se papa de mi ni bibia a me ka kire no ma me fo no o ma yi me ama na me ti kura na eta pipa so good ma mo ti na kwa fo pipa na kwa ni na fi ade Abraham dia so na Abraham na yeda sini na mama akala na ba futon fie ni na me ba cho na de na mfie 9 ni afa na asem no mu kukuru mfie 9 ni ade na sabre ni mu no na wa moa ababa yi na ne ba no so anya na sumdue na wunua ba men ejapade nyina akodi ba akofo ho na wo mayi ababa yi ya ma ne ba sa no papa ni wiye no kra ba wa nya tam no na ne sister no no na papa ne kiri ba no ona akwa kwa den oni lukunu ko na phone na ntie no me omo mbo mama ne omo mbo hwe ya omo ka bibia nkyere me wo so mayi ni na ntinese se no ede e pa na wa se nka wo so nka wo ye fa ho boa abra wa na ade ne kwa yare hwe no ate se wa papa na film de se omo se me nka mo busia ho me dia na me papa no obi nka me ka busia no ase nka mu se people no me di na ewu mu nka mo kwa yi me di film e ko fa different trap din ba mbakin enti we de wani die mba bia ye pese be pagya asam na ko bia no ye frɛ wa obedi akira ba ba bia mi ati ami nim fa wo de matima ka akira wo god se na no ka me na me ki se o ma to ta se me na me ne ma me na e ko ho e na ko ka che ni pa na wo to ta se ntem ma ne ntem ti kura okay ma ne ntem ti kura asase na da hefa e da timia okay how many plots half out but for you see 4 bedroom or so low level ya feel bibia when the feli ye ya pana sa ni pa na wo to ma ye o ke ye bibia na wo to ma ye okay enti say asem ya koye say ya kwanwene ne senia ni nua ba ya sori say ni say ya frɛ ni nua ba no ensem a wo ka no kyerɛ say ababa ya ware ye kura no ono no o ka ya kyire ni nua ba sa na wo tie me say kura mpo no onne me nkasa okay onne me nkasa somewhere ni nua ba from Buri na me ba cho wo ye ba ma ne die pa ode wo ye ba ma na danfo na ni nua me nua me papa ne me fie ba ko kura na e ba ha okay it is a say no se ni nua ba ne wo ya aka ne manu a asase na kodi wo mu nsam ankrata na kodi wo mu nsam no enkwada ne dia no watimi afre wo mu aka akira wo mu me ne ma me no ni we ye de o ma kompai fo ni me na kwala na ka kira me se ono no ne papa de odi ni papa de wa bona amane anta na o to asase no so me no me nka ho o ha na me di bufu ye den na me twem mu fi asam na me pa cho kremo panyini no
kremo panyini no a obo na amane no wo frɛ no di kai ka kyerɛ no kremo panyini no mpacho makɔ nanim akwa bisa ne sɛ asɛm no a bɛma no ebewuo no wo kaayɛ no sɛdeɛ musi ma ko be 3 times bi o tonjan ohumia na wa dɔgye ohumia na wa dɔgye kremo panyini adɔgye ono kura mpo no nye yekuro mi wo yakusasi ɛna wa dɔgye ohumia na wa dɔgye sɛ wa te sɛ me ma kwa koma ma me no wonu ada bi nyame nka ne saa nyame anka ne saa yɛbɛkɔ hɔ na yakɔ akɔbisa kremo panyini yɛsrɛ mo enkremofo enye mu nyina asɛm a yɛka enkremofo enye mu nyina ebinim wo mu a wo mu su ni yeban no emwa danse ebu hɔ no okodi a wosuro nanso no kanawu na nyankopɔn bɔnbɔ na hwɛ wo bia so wo wiase o eti sɛ kremo panyina dwane a ane ana asɔre ma mo bɛyɛ dɛn God no umi ana wa dɔgye ɔno na edi anim na ɔmo kɔyi mi di firim na ɔno di ni di sem ɛna ɔgyina ma da akɔla ne danse na akɔla nko me ba cha papa no wɔ hene fa kremo panyini no wɔ yi ɔmo taki ma enjoy life haya enjoy life enjoy life tachi man okay wa tachi man awo nyala ka kyerɛ kremo panyini ma yɛse yɛsrɛ no akwada yi wo benyini o wo bɛte kremo panyini din yɛ mfa asɛm papa ma ti yɛbɛsrɛ wɔsono yɛsrɛ yɛduru baabi ne yɛbɛhia wa yɛbɛto yɛnsa afrɛ wo yɛda ase sɛ wogye yɛ soɔ na te me so me damase God na abrewa mehwɛ ensɛm yi mu paa na ade a edi nkan a na mebusa no sɛ ebra na ɔyɔ ɔdai ɔma na tuba no na ɔfrɛfrɛ yɛ no nsɛ ubusa no nsɛm bi enka wo sɛ at least enka otumenya abusuafoɔ no bɛɛma ne nuanom mienu pempu nkae pɛ bɛɛma no yes ɛde ɛka ho because wo mo ɛnsesɛ yɛ de minim sɛ de yɛ no mo seteɛ so ɔhunu enti no ɛna ɛsɛ atɔ so ɔno kra ne abusua mpo de enkan ha dwene saa ɛno no ɔka sɛ ɛnam sɛ kremo na wo komu ne nti no ɛsɛ ne wo mo ɛtwe ne ho because oye ne papa no mu omu ya Kristofoɔ enti nanka wo sɛ otumi ka kyerɛ bɛɛma no nanka at least otumi adansefoɔ ɛyɛ den ewom na afi tumi ɛma ne bibia no etumi ɛyɛ den edi emu ɛna ɛtɔ so nso so no ɛbrɛ a ɔfrɛ no no ɔse na wayɛ mmerɛ na bɛɛma no hu sɛ de ɛduro no obetumi agye mu at any time no na ɔka kyerɛ no sɛ me normal way aha way na obefa nkrata gu ha yese no enke ba sa akura no nke wo so otumi kɔ kremo panyi a no so one na ye aye no na nka osan kɔ ho no okɔkɔ frɛ back no ye sɛ ne me de kɔ na obi aye na etie bi because ne busuafo no de omo tebia ebe create problem entinka na wo so okɔ kremo panyi ne ho na okɔ frɛ ma ne bɛɛma no sa aka adeɛ no ne kɔyɛ adansedie na so ɔse kremo panyini no bɛɛma ne ka kyerɛ no ansa na wɔde phone dane ama no ɛna wɔka kyerɛ ne sɛ madi ka kyerɛ kremo panyini eti wo nso afɛ na me ka kyerɛ wo okay nti saa nɔɔma wei nyinaa yɛ adeɛ a nokora me de mehu sɛ ansehye yie na me ka kyerɛ abusua no ɔba a yɛfrɛ no alima yɛ ne no ɛkasa yɛ no sɛ obi a ono bema one ne wo ho afrim wo akura pɛkyɛ yasa operate no na moma no 500 cedis abrewa 500 cedis ebepem sa akura ekomfie num montumi ma ne sika bi yɛda ɛno ma so agapade a bema na wo anka at least betumi ama ne bi na otumi de atwitwa ahwa akura yi so a ne nyinaa nso matɛn a mo maton ne nyinaa modie ti prot waka na nsen ya ne no masa akoton a ehu aba asem afi de osono se watumi akoka kire nipa ne se on stop kura ma onye hu odwuma enti ye besere se obi ene obi ti ho awarefo ti ho na se biebi sa ba be ma no je mu a ye besere mu
monhye na montoto no mayi na yanso ye nyina ye wo ho no mun aja ai baba ye asai ka ye se ye nyina ye gina amra no wa ho amrafo abofo gina so ho eti ye besere ekwan no obi e betubi eti sade wo de bayi obi no saa no otena bi no won so ade bi kura ba musa na ye me ya ne se o ma ne koye tu be ya o mu ko aso do em nkramu da mu ko so yi wo be ma ni ja ye ne se de anu ma de esunu abrebe na o mu ko so ye no omo onse ye bi ani ho ye yifiri ne so ana no omo wonse ye wo so omo yi ne yifiri ne so na wo to no so ahono ete ne nyina ma na osono ka asem bi no na ma hu se womo ya de tribalism kakra bi abem sa kremo panyin no aha because sebe yo meka se me madwunu mu se ye ni nua na ne kromuni a enka wontumi enhwe ma yemfa we ni ababa yes enka at least obetumi aye ho bibi but say wo sono ikura buwa se da bi wawo akurai wanhwe no akurai kama wanhwe no na oba ho wo kramu a wo betumi agina mu na wotumi aka bebi ama abusua no adane no ma ma oba de wo sa ne nsaka wo de hwa abofran no oba na wo so wo doje eti abesere se no kranum kramo panyin hwe eno ma yi na enye kama ewiase wo ho sa wo we efo nsa na wa hwe won sa e wo se wo de hwe utirim se nya wo de be yi obi no obi nso de bi bediw enei na wanya obi na wo ye na yakayaka de kai se ochina bi no wo nso be kwasa situation ni mu ama obi nso de bi beye wo sa yakayaka de na wo di obi ene na eye wo se wa ne wa fa sho tirim se ochina bi ne nso obi nso de bi bediw nya wo bedua no eno a na wo betwa ti wo dua na abapa ena ochina no betwa abapa na se ugu ababone ena ochina bi no betwa ababone na awuraba no baabi no meblemi no okunu ne ya we se abusuafo yo mbetumi atu saa na monwe enu nti ena oka kire wo se pipesi pe baabi na yede na fafa abusuafo ne betumi age ejapade nti pe baabi na yede na fafa sise free hono na chese wa ya asodin ama abusuafo ya ba beje ejapade nyina wanya pimpo ewom ne nanchi a no onye omunina oma be fa nyina akwakoton moto nsonso a oma fa asase nsonso a abofra ne de kura aka ho no kura no so eno nsonso oma fa na oba na ni nua na otu saa na mo so no so ye oba ne bi ene wanya wonyonko ba na wodidi no se ne wo so ye oba yi de problem bi ani ho eye den a wo so be kwa warem wo so bi di bi bediw si afa ndi wo kura na omma ewo obi di bi bedi ntina meka sa wo we afo nsa no ahwe nsa wo wanya obi nsa na wo we wo de atewachi ma wadwe nkoso se wo nsa na wo de atewachi no obi nso betumi awa bekoto ho are nti wo sigina ye bia wo ye bibie tia onyonko a eya na wadwe ho eya na wa ya hye yie se wo gu abapa na obetwa abapa ochina na se wo gu ababone a ababone a na obesan so ayede etwa wei enya futuo enkoma omo ti aware ase no omo ne omo kunu no mo ebre aye japade no mama wei enya futuo mo fa adwene ento ho monye careful pa na ene na ato obi ochina bi betumi ato abusuafo no omo de no munima ne se japade na ba beda ho no mo beji aboso na abusuafo na ye omo taye saade omo na ye omo taye sisa gina ye no omo de bia mo ma no mmema no na ye japade ma ne nka no obekonkura na oba na kura na bre mo nso ebasa omo se be ma na japade
nti omo fa ma oba no abusua ne dia nti ma no munya careful na sa story we mo fa mo futuo no china bi no abusua bi amechinchi mo nsa anje wajapade ebia na wone ne wo ma bebre na mo beje japade na obeye den ekwan ben so na abefa e di ahwa mofra no ti mo mianya careful pa ewo ema remfi sada obe like na wa share na wa subscribe e de amame channel so mo me say aha eye emergency Ghana TV medin no eye nana kusua de pa dasa nenso e besanso e share makram. Have you ever tried to buy something online only to get scammed, or have the seller waste your time? Or maybe you're a seller who spends hours preparing an order only for the buyer to cancel last minute? We get it. That's why we created Copland, a simple, secured marketplace designed to protect both buyers and sellers. Copland is here to end their frustrations with a reliable solution. Our team noticed that a lot of people are either being scammed or losing valuable time and resources due to unregulated marketplace practices. So we built Copland to tackle this problem. So Copland uses a secure payment method known as escrow, which keeps payment safe until both the buyers and the sellers are satisfied with the transaction. Here is how it works. When a buyer orders an item, the payment is held securely, meaning the seller doesn't get paid until the item is successfully delivered. The seller is notified and can accept or decline the order. If accepted, they reach out to arrange the delivery. Once the item is delivered, the seller marks it as delivered. So from there, the buyer has 48 hours to confirm they are happy with the product or to request a revision if there is any issue. When the buyer is satisfied, they accept the order and the funds are therefore released to the seller. If no action is taken within 48 hours, the order is automatically marked complete and the seller will be paid. Copland is here to build trust in online buying and selling. With our escrow system, both buyers and sellers can feel secure, knowing their time and money are protected. So why not try Copland for your next online transaction? Visit us at www.copland.coplandtechnologies.com.